Yada se mo akwa ba biem do Badwam TV Badwam dwumadi no so mamwatma yada se wode enkomo yi abreye de edu so no na ye benada se ya nyame ya Adom ma yenya faith Homeopathic clinic for eba no ni abedi nkomo wa pomodin emu ntimesro entuni of makatro say anytime bia utie radio na TV a ye kan pomodin ya na menyi mfiri ho eno pa ne hia unimo sade wa pomodin ti a unim sade obekra wo faith nso ba wo atena ye ho mfidie no wo ho a obetumi de ahwe nipadua no mu ahunu nyarewa ene Dr. Kofi Amponsa ene wo ha me mu ache yenua na bibia aboko nyame adom so so ko nyina so ho ye nyame adom prophetess faith yes ne ho ye nyame adom ne ho ye ne ho de pa wo ye adwuma we nyame adwuma na osan ye we no nti ahoden de onfanya hwe yo se memo official paso afisa se ne nyina ye te ase na nadwuma no ekoso apomuden pa wo ho ti obi obewura ho bia ne gidia no mo odura ho no obeba no na se ahoden na bakora ase yeda mo ase samugusuwa ne ye adwuma musika no na boa ye ma adwuma ne gina brane ememu adwuma fo enso yenya so mfa so ti yeda mo ase papa ye bompa ye sa afida ye besa hia mo abeso ase ne sponsors mo de da so sa yasem keto yeda mo ase pa yenso ye dia that's on Kofi faith we particularly mo say afi ye no mo chase ye di be wie no pepepe in fact mo fi dikese ko achi nti se unya kwan betena se wo bo wadwuma ho dawura amanfo so omu jimudi didi omu no so e wo Ghana fo mu nti ye beda masen so na yama ahwefo official pa prophetess Dr. Elizabeth Faith say 21 days no fasting prayers no eguso e koso bible kese ne koso na nyame adom nipa na muonya oje ene fa hodie eno pa ho a ose ye ma obia nti say branches ahodo ni nyina no nyame adom a Thursday ekunafo no ene Tuesday Wednesday Thursday ene ye start ya chade no ya chade no nti ye maame no ye papa no ma bia ne yere film na de ono so okuna film no ye nhwe ne saa kwa so ye che ne ma pi bia ntoma emo anema edoso nti ye pese obia aba na obe agibi branches ni nyina kasi bia akra ne so nti no hanko ababia bugo so kofuru dua takrade bebia ye saa dwumedie no na mfidie no ode ba nso so otukwan ko China oba be 3 weeks ago nyame adomo ba nso osade mfidi foforo asan be ka ho osi afi opese obi anya hoden sonko na odidi Christmas no iwia wanya hoden abehya afi foforo na se na watimi wani suade hu so opese osi dan oso otoka ni nya ya hoden abeye adwuma ti opese obi abeje apomde nti osi ye free screening sabe ya kopum se bedi bronya na wie also obi abe check na pomde hwe ne ye hani pedua no enuani a odi na fi nyina ensa hodo a odom ye eniema a odi ni pedua ne ye nyina no yeso obehwem ehun se ampa enuani a medi ye no eniema bi anko ewu ni pedua no na wo se ye detoxify ni pedua no na ya twefi na frim se wo se ye massage wa ni ya massage wo se wo se ye use acupuncture machine nso a ni ye use nti ye wo kwan do pia ye de sa ya de nti afi no ye mpesa odi ya de besa ko wura afufuru be ye hwehwemu ko sa fi bia wo no monsa usmoki ye udi nuani bia ne nipadua ne mpe wadidie kura bra na udidie kura no ano wode bia na dwupe obi ada na nko ato na udidi ni nyina ye se bra be check nipadua no na ye yi o haw ni free nipadua na afi na ebesi no nya ahoden unse ya na ye mema no dodo na no one oba ebehia na wanu moduru ansa na one ne hia ehu pa enya de pa emwo nipadua no enipa pi anum bia menne akofo haw ade abiom stroke ahodo yade akani padodo agu dem no enura ya yenim de ekoye wo nipadua mu but ye no ye fu se ye be ma ni ntimi nsɔre tie ne oba ebehia bia no a wo se ye no moduru wo bisa ho se di ntini nyankopɔn ye ne se oba ma ne no ano se wadwene ba so so no oba bi hie se sɔre wo misa ho sa but eniema atechema ma oba ma ni ntimi nsɔre ye se ho se bibi akoso nipadua no mu nipadua ne mpe ebi se wankasa wo smoky broso usmoki enti ebetime ma mema yosam na akofom obi onya diabetes a ebetime ma mema yosam no akofom yes kire ade no ebekofom kra ena obi o ha oye kese broso be ma bi o ha na busuema na so no anka so oye kese but na mse ne ma bi nti waye kese eye den o mema yosam bekofom ena obi a ya no so owo high cholesterol eno nso timi ma mema yosam ba fom kra ena obi wo heart issue wa akoma ya de a oye den
o mema yosem ebeba fom enti obi sa ho se enema me boss yi emu de he na ekoso woni padua mu a enti onu maduro obi nu maduro say diabetes na ma mema yosem ofo adura na wanom say high cholesterol high blood pressure ni nyina timi cause ma o mema yosem ba fom enti so wan hwe ni ye na wadwen so de o mema yosem ofom ti ufa aduro bia na wanom a wo ha ni padua be kakra na woni kwa hu na de ebe kakra na wankasa wo be ma na fe de wo be nu maduro nse de ensori biem enu nti ene ye hye mu nkwan eka kire mo say memfa wuti mu numoduro sa wuti sa oba bi o ya no numoduro mesaw hyene so oba numoduro aye nhwehwemu enu nti na abofo da bi mu kon kanse no onu ko drugstore so ko to aduro kwa na se ye ntroma wa doctor bi prescribe ma wa on fama ba ya hade de obi atimi wura ba bi akoto aduro na wanom onum ase ko adie woni peduanu onim enu ansa wanom ena ye ho ba ye ma kwese bu say questions say do we dey ma no e kwa eden ni ato ebo ase achecho mu say do we diabetes do we cholesterol no ekoso eno na ye na wanka sa de ofo adu bia no no na won tiase a ekoha ni pedua no won say Ghana ha no enema me ni pedua no ye de ba no dodo na ye didiem nya ha ye pi obi ho no wo se adwendwe ni bibi nti obenom nsa obi anom nsa sa amene ono wo no maduro kura no emfa ho ni nyina ho ba ye nya adaje ehwe ma wo mese ese obi ho anani nani wo de aduro gu so ache wonnim ni abo ni so say glaucoma na say cataract onim onu anso de aduro gu so to bi de aduro gu ni so amene say ohura de bim be ye ho ba ye hwehwemu say wani no ha we na de aba ana say ha we na de aba enu nya adaje ma woni ehwa ye mawo yade no oduro pe enti so ofa aduro no yade no kwa emebim wani no obi aba ho adanse ye koso na no odin adanse ye free branches ahodo no nyina ye koso pi ko obi ho na ni no ohuna de oba nyame adom ene ohuna de won say liver no eno na produce cholesterol no cholesterol no boa ma hormones no so nya ahoden ye no so produce hormones no ti sa ni ma we nyina koso ni pedum enye adwuma ya enya de se oni pedum nya ahoden hwese obi ho ane lungs no no na boa ma ohome ko ema uyi mframa ni nyina oxygen no ne carbon dioxide ne be kwa abonten bo obi de no nya adwuma yi na oteo obi akoma na kasa kwa emuye eno so onim eno wonu madu otise na akoma ebon tentema na onu akofo adu bi ope na wanom obi ho na ntika kra bi no wabre oye adwuma kakra no wabre no onum energy drink no asanum painkiller eno no mo wa ma oni pedua no nya hode nti ese o che no so se wo hu se bibi koso oni pedua no entwayi hwehwemu se yade we na aba unya no ho duro na wono ma ekontam since obeso aduro we ahwe aso aduro enye aduro bia ne no ma eje yenkwa obi party ye believe ni say uba yade bo ho enye aduro ebi ho e massage keke nti de wo sa we ni nyina bi ho no ye wa acupuncture o massage office o ena ye wo bibia bi o efa society ye detox nti uba ye nya adaje mo ni pedua no efia ne atwe na ho ato se wo se ye wo hwe ani so ane ya wo hwe so ese massage wa ne massage o se ese ye nhwemu ya de kro ansa ne modu ane ya ye nhwemu enti ye kwa du pie fa society in the faith we particularly ye tue wo se wo Ghana ase ya di bia ye kwankro ye hwe nti uba na ye stroke ekwa fa so ba no ekwa du pie ebi wo a wadwin mu enti na wo se moja fam no a block ebi wo so enti na pai ni nyina oba ebe nhwemu ahwe wo hawo na asi ye hwe arthritis nso say gout osteoarthritis emu bia hwe wo poso kotodwe wachika se wo yar kakra bi na onima mumu a na wo se pejapejaa na kotodwe ahụ obi kotodwe hunu mia na atom obi na pejapejaa ni nyina ehwe mema no odwo nso a obre ochimbre ansa na dwo nso na ba bebe bi o asem cha se me kasa yi wo yi ni be ma so odwo nso ba dwo nso ne ma watim aketua bi na aba o tin ka se dwo nso ni bi akam obeya ema oba ebe nhwemu ma afedi ntia ema dwo nso ni so kala so sesa yehwe ye behwe di ntia ni kala no asesa numbers no eye 0540 710940 0540 710940 and 0547 578494 0547 578494 and 0244 583859 0244 583859 Accra ha eye Santa Maria Buya Junction ukota krade a ye Anaji police station in Chomope Koforidua Police Junction Landry Managers Road Western Region Ebogo station Old Asida ho ani Kumasi eye ahinema kokobi 18 mu hope misro ya wada we so we kunani nko ade a bra na ebeji eniema ni bia pese ya afi ye ne akunafo enyina eto ensadidi ya mi hira mo pa wasa adwen no ho ya da Saint Faith Homeopathic Clinic na yete won kanon ti borura ho wa mo condition bi din en chese won monye obowura ho a
se de etie bia no fidie no wo ho o de ba hwehwe nipadua no mahu adekode potia atosin ewo mu na afi wahwe so aboa wo tie ne woni sa wo so na uhunto kumpu Ghana Christmas package no gusua ekoso ho na wura se Samsung na wo pe LG TC TCL HP Dell Nasco Tecno Infinix Itel any bebre na wo pe na se wo bowura kumpu Ghana ene na wa hu se niam na wo kwakoto no yatote so enso de amount Samsung laptops desktops printers TVs air conditions fridges home theaters mobile phones CCTV ene bebre ni nyina meken yeton bi wo kumpu Ghana ubowura ho a esan bronya yinti no December imo won matete so aduamaye na wugina mu wa pe woni ma ato a ebisa question ba ko bi wanya achede anase wanya sika saade ko be 2000 no waje so wutwa ansa no a hye kumpu Ghana December wo mo ye ne ma kese pa nti bowura eye kumpu Ghana branch bia ben wo ewo maimu ye hia ne se bi wo hono ma wo hunu bowura mu ti ne ma mabobo so na wo pe bi ato a wo koto a yate so ebisa question utwa wanya wo gift anase sika na se waje a wo kofre 0302 752020 0302 752020 na woni won kasa Merry Christmas from kumpu Ghana Emma Ghana phone na FDA no one partners and so edihye bi aba or say yen support smoke free policies for healthier tomorrow. One no nom ntampenom ne ade shisha ne cigarette nom ne nyina yese mumunyai. Public places bi ohonum na akonom a emra no wo ho ene obedi no nyonyonyonyonyonyonyo enu nti ene wo mafiri ase a wo mbo dewrey so obia wo benom cigarette na shisha na bibi our restaurant, hotels, pubs, beaches, transport terminals, workplace, Mr. Emmanuel Hebecho. Because what no no, and yamma will nipedia. Inti yama ono, a fear and now could feel attention. Our no here, our no beyond the cry who say, men are men on the director. Sardinia per se preventive, he said, Webe how lungs, wakuma, near dear, are setting in a tomb. Tini a boss out the room, to you be our no beer, shall bear be no. Mfem pmo bia menya bi eno de eno enyam sokora e ma pemfo se enyama wo mo ene abodom eda won mo yam nkura be wo mo na obi nan ni ho obi ni ni ho ni nyina cigarette awonum gu ne so ye wo yire nyem wanum cigarette wonyem wanum munya anom e ma no bi nso nyem a wo mo nom hyehye ni ade obewie na de kwahye na bre what ne ba bi eno nti ne ye bode we mesrew yantwe ho emfiri me hu sunsu aso ne nyekora nti janom enya apomuden pakasie ya na amane boy FDA ne won partners na ede eba nyame ya Adom 26 ye Ghana bede bronya no ane ye die no ye party in the park ti me ne Dr. Kofi Amponsa ne Dr. Kwakubuati ye nyina ye ko Abri Botanical Gardens 10 am 26 ye nkore ye nkwase sem kakra fa nkora ne pie family of 6 utua 200 wo room ti udu wa dia inside wa dia kan nyina ye wa dia dia nkura ne pe bia ye ma omo ne nkura ne bo onye dene ene kura de aduane no omo de bia ba ho nti se woni time kura wa be no abi dia ba nuane bia bi wo ho bra na nkura no mo fili o ma ko school sa o ma bre nti ye nyina afi obi anko ba bia me ma munya mre ma ye kakra nkura no pe so o mo hu mo fili daddy ni ade de bia ye busy yes for 26 because ye kwe kamido ba kwampa band omunie ene kwabna mo de nwom so ene activities bebre ene bekoso nti ya ye share 26 December ya nyame ya next week o bronya na ye edro next week o 26 na be Wednesday o amesa ti ye be share o Abri Botanical Gardens 10 am sharp ni ahase emfifie maten 10 wo inside o na utua 200 family of 6 na akro no me dey afia amankwa atamaklo memfa nkomo no nsi ha o ma hene kwabna sante ne na badwa kro no o aye krado etwaso yeda